Na meka ebra na concert party e sha ase o Ghana hanum ze na nyuwe. Hey. Anyuwe dia se meba. Otu champion dia se meba. Onya tinu we se pa wasa obwa. Na wanga sa hu pre onu go pe bia hwe. Ese wan se anyum na su. Onya ti anko aye na yese concert party aso. Ahenkan na 3.3 FM abono num apa ho simano miensa titi obi kan titi obi kire dwumadie na adrusu no enenso ya babiem agon be de we have good sound engineering we have decoration and good pharmaceutical yeah that's it said ye munim da no miminda dru na sabre ye dru so a na ye se titiobi kan titiobi kire ana yesin konwa na ye de abremo wa henkan na 3.3 FM so nipa neja samai binu no nipa nyo esno bia na nkrabia anenya mi ahihye no pepepe biazi mu ayewe ichi umeta wode na sene da sene ye bae na ye ka ensem fa ebe ho no ene ye sanso atoa so se de ye kire mu se ye nwie enti ye de bebre mu no na adwumadie ne ye da ne ni kakra ofaje bi wanum se ene wo na wo fie na wo tie no obefre obebube ye be kire mu wanum se enso de a kire ye nso be bi e de a kire wo na wo so wa kire ase e de a kire yen ewo bebi on mebiri krampa yebu a enye sede enka asem no ekire empu ana ya ne yeka na de ye be cheche sani manum nyina wa anum sei ye fane se obi ye be ka se enkwanchen ade efe edisika ana ye be hwe yebu ni sen me kan obi se an sad ni sasa na ye ka no no bay na wara na wakumi awiame so ni baneja samai binu no nipa nyo na nenya me abodi ede da so ni bi entumi se no na mankome nkrabia ya enkome nkrabia aboame mankome ejise de me kan no wo a wo fie no woni me bebi wonum a obi ibu a otimi hu se wachia asem no kra wanka se de nanka ebe no mpu ekire enso ene se wo fie yi utie yen a wetimi afre na ebe no bobu niye na amansan so ate se de ebe no ye kan no atafu benya wana efri wadofo ahenkan 3.3 FM ene eye memenda August bosumi no eda etoso aduonu baako sabre abo no num no apa ho sima enso ene memenda sa memenda ikro ya so ya ne nema ebre ya na ewom enti ya na moma ni ahrusie wom na yenji ani ene memenda ya ebi awo ebi aware ebi nso ewu
etina ye fa saa fidi kase yi so e dia akyere abusuafo a omo e de hye afiri mu ene no ye chia omo nyina na ya ma omo yakọ mo a mahwere mo de hye ene a makora omo no ye ma mo nyina yakọ ejina afidi kase yi so ahenka no 3.3 FM so e ma mo nyina yakọ ana mo so a ene mo wawe ye no so mo so ye ma mo nyina etrinkwa ana ye ma me no so ye nua no ma ene so mo so ma bre hoho ewo asase so ye wiase ene omamu nyina emu no so mo so ye ma mo nyina etrinkwa Enutini say afena we dey crowd ya to ahenka 3.3 FM sabre me call studio B no na me kwa dan ofa JB anase ofa anane me kwa de akwakoji nanum ensem ene edue ofa anane papa me ma odwuma kwa ba ya me dey na what say boko na nso e je de rade ase me gidi say bibia aye boko bibia de rade ase na otwetwa mu no ye kan ebe ho asem na ye hwe se de na betie ema panifo mo chechire mu a mo de enchichimu nba ya kama ama asiefo enya ho entiase na ye to aso ne dwumadie no ya da ne ani kakra na ye pese asiefo no ye bebemu na ye bu ebe ni bi wa no se dodo na de a kire omo na omama ye mu nchechire mu ana se omo so befre na omo so abubi na ye so ye de emu nchechire mu e de ama wo mo etino sede na na wo chise ne yenkomo ayedie no mepese odi ebe kochi kakra bi na fe yema atiefo no nso abemu otumi da ase etia atiefo nyina ye kan se ebe ye kasa bi a mpanifo kan kata asem bi so ma ehun efra ho ntoma ma eye tite anase mpanisem ma wo a obetumi ebu bi no ma yehu efi a ofiri mu ene ba bi a wo ave ye kama ehun se ebe ye ade bi a sebe nyansafo
ɛna ɔte ase paa obi onim nyansa na ɔte ba ase paa obi wa ɔnte ba ase nti wubu ne ba ɔnte ase na te sɛ sɛbi wo kyerɛ na ase ɛba saa ne mpanifo sɛ sɛbi mpɛdeɛ sa wa yɛ kyerɛ ebu bɛ kyerɛ wase wɔ ha no sɛbi ne wakɔyɛ kwase a mpanifo sɛ ɔkwase aso ne ebu bɛ kyerɛ na ase nti ɛbɛ wɔ yebu a ebu bɛ ɛnsa nkyerɛ ase ɛwɔ hɔ ɛba saa de sua deɛ a ɛne yebu bɛ kyerɛ ase sɛ yɛsua adeɛ wɔ mu emu sɛ asɛm aba ne yɛ kasɛm na wo yika na ebu bɛ yɛ san kyerɛ wase deɛ ɛne yɛ nyɛ ne saa de bu be na we su bu be na we ni e cha se de no de nye ni sa no nti no sabri ofa me de ye be ni bi egu ono me ne pa ye bi egu ono me ne na o wa chechi mu e de ma etiefo se de me kan no etiefo ma mu tie ya hin kan 3.3 FM mbusu betimi afre e wo 0201 ene Vodafone no 0201944485 0201944485 ana MTN ni 0554820910 also wetin ya frɛ na wo de ebe aba na wo frɛ a yenso be ma wo ba wi ye bebu be ama wo na wo so wo wa kyerɛ mu sabe ma memfa ofrɛfo a odi kan atiatum ofa we de mention se fie num se ye se ankwa ye bedi agro ye agro ne ba agro ne bedi sa se empenifo bu bebi se esen e wo ho no ma katrema emunkru se be ye empenifo bu esen wo ho a tekrema emunkru no we kwa himfi a se ye kasem ho himfi a na wo nso o chiamete ho na okuni na ebe kan asema na obedi amane a ho ye bu sa be no kire okuni no e mo kana no tum anase asembi ene sa ebewe asembi wo eso asembi so hia no ebi nso so chiame ano aha sa eno sa be no che se ye kasem a pani wo ho a ye makola enka sem no titiriu no pani wo ho a ye makola enka sem no na fe ni eto nje be for esen ene bu akonta wo enipa num ene yam aduane no efe ansa na tekrema be giako ndi se tekrema eka to no abe yam enyeyi eye den esen na se yam na tekrema giako ndi se sin woni pa num di a ye ma tekrema no ma tekrema mukru na empani esen bu ebebi se hoho ana owi akoko a de ni abo omo teze yenje benufo bu za beni se ohun
se obi ba kuro mu a oba bi wo kuro yi mu a sebe oba bi wo kuro bi so a sebe memasem nko a ena bi so a ne nsa ha no be ma no ba ko ne nsa ha no na dwaman so asan dware no yenya yeti kuro mu ho no yenim no nti kuro mu ni bia ense ne pe nti we na ho bi aba ho obo ho hu na awurade gali ho fe awa ba yo na no fito brum so we dem ne betena esan se woni ani nti no akofa no esan se mpanifo meka nche ne se he krachi aba yo na akofa no okromfu nti onya wo be wi nti jano no mpanifo abu se wo na wi akokwa a nani abo nani abo bo ha ne ohwe na akokwa nani abo nso se mi kimi wo abo ha na mi nim se akokwa bi ewo fie ho nani abo na akokunu de no aduane menwe because mi nim se akokwa nani abo na dia aduane opa but etiefo asase ebemu eti mami enfo mumremu sa tete obi kan o e pa sha odi ni be afrefi ya fa mama ma da sachi me ka safi ababu pistan me ba cho ye mu mo na bebu amaye bebu amaye o ba che bu bra ni ti me be na se aprokuma egu nsani mponi ana eti kuma akwadoi ne be su ebibra e ofa yo aprokuma ezo egu nsani ne eti kuma akwadoi ne be su ebibra perifo busa be ma bra akola bia ma ne ho so akola wa ma ne ho so no kire ne ho no danda no ohun pani o fa pani nya hwe ofifi ba nti perifo be say hey aprokuma egu nsani ni eni egu ebibra de achesa akola ni suban na o sha se riba no obenyi na be sei o che o mu pani bia on fa pani bia nya sem se akola nsu siso ndi na yedam bia na nananom na nananom kan se mun hwe nkola ye mun titi o mu ye mun ti o mu ye akola obesi so akola ye nhwenhwe se sie ye enamri akola wonye mfie dumienu no odo ne ku oda oba machi mfie dumienu akola da ne fie na wuji se sa akola mfie dumienu a wa hya se a wo ye we mami onyi a obeye de obenye dun watwe de beje dun watwe na dun sia na nkola he na wa wowom na duonunum na nkola he na wa nipa he na di na chi enji nkola a wo mafra se e gbadwaman sa abre yi sei ene wo benyi de ye hu de wo beye enji se mpendifo bu be se aprokuma eso egu nseni na etikuma kwadui na be so abibra nse che se nseni de nseni enchehwe nyehwe ni mu abibra ya aduane aso se paya aso ana se dibolo aso kese na etiba ndi wa na etikuma kwadu nseni na ese flower nseni no ese flower se kanisa na etiefo entiase flowers flower puli na ebeso aduane no ndi ne ebe eni mpenibo ba ne ebe kum ayi esono ne ekwo no na sa ebiribra na ebe kum ndi ma me wo be na asia no se akola onyi ba na wo ye wi na obenyi onyi de ne etima mi afrefi pistan mami sechi mami nyami achi adada mami achi adada mami na waze utie eda se pa titi obi kan afrefi shabo papa bibi aboko de o Christian mu ye papa e ba cho ye hu ye pa ma ye beni bi ene nche o beni po ti abawo no tintin ti unya abawo no ono ti menti asi e ba cho for hanu se o chewu eja na ni ye nyina nim waduro abewaduro de ye de wabe nti wo behwe ne ya fa be wa ha afa gba beduro wa ha ne de aba wanji ne de abewo ya be wo ho ni atete ni asa de abababo ni abewo abewo ni de kwasene ni akowo ni de akodu wanchi ni de akowo ni akwa branche ni akowo pa so nza waduro ne be sei na sa be no ye ba akoda ana se pania ana papa maami a ogbadwaman adwaman dore no ana se konkonsa bi a ontrafa kunni konkonsa no odi konkonsa wa ha no ogbadwaman wa ha no oyewe wa ha no ene ebu no se abediwa chinchin a onyabe obeya konya sem isan se odi adi chinto obenya obekwa konya sem kese ana se wanhwa na yare kese bi akobbo no ndi na mpanifo bu sa abe no ti se mpanifo bu sa abe na wa kola na ye bu sa abe no hyerewa na se ohun se man hwa da chimekwa konya mani bi na se yare kese bi be yere wa twu ho afiri ho ti mpanifo sa nsumi da ase yo yes ye da se pa ofana ne wanchi e ya cha shabo e mayen titi obi kan o bi chire e pa odi ni be bia ofrefi mama ya asane
Mami ya yo aseni. Me ba cho yetiu ubebu ana yemu ma o. Me pa cho me obeni enu ampese mi bu. Bubra na yemcho mu. Ba ko ni se. Enye apesere de kakra me nyari nti. E na me be fre kuntu ofa. Yo. And so Kokosechi. Also de me kwasia Eprinje. Yo. Yeah, that's it. Ofa wa hanu we church ni na mo de a kire o. Ofa. Aja. Enye pesenam kakra me benya nti, me be wi nti. Na me fre kuntu ze wofa. Ohun asemi wo ho a eye nhyeso bi a ye de hye nipa so obi a ye hye ne so no. Ene e wobuta abe no. Obi a ye hye ne so ye wei wanye wei na wunidi. Wanye wei ami ntontoma wei ma. Wanye wei ami nye wei ma. Ene e buta abe nche no. No no so aka se afide me bre na nye se ntoma ba ko a wo betoma mi nti. Ena wo pese wo de me yakoa. Enye atade bi a wo so betoma mi nti. Na pese wo fa mi nomu. Nti obuta abe na no pa che se ade na wo ye no ontimi nya bio na ontimi hwe no jai ade ketu bi me perfume ho no monti no ni me adwuma den sa nti nya pese na mo kakra obenya no obefiri kuntu mi wura se ofa na de toso no so si Kokosechi de kwase apanyinche ma Kokosechi abo bi a uka Kokosechi ayenko enipa bebre nti ase opete abo opete obi be se piete pete ya abo bi a sabi odidi sumna so nti ne ho nye kono ne ho nye fe nanso yenhwe abo bi ti se akroma esenso odi ne huni no wi mujanam ti obehu na bofo abonti o pe ni okuno nya be no anawe pete nso wo bola so nti ukoku no obeto bola so nti ne ho nye anika nti pete obedidi na ne ho to no ofie a na ne ho be ye nipa nije ma ya che na we na odidi fie nso obedidi bola so nti ode ne kwase apanyin kire se panin bu sa be kire wa na ye obi a sebe obre ne ho ase ofie obre ne ho ase omfa boga nye so obebu no obenden to obeka bia obeye obre ne ho ase se ne be ya obenya bibi pa bi afifie ho nti ne ma o yesa no nti so obi bu bebi se me de ma yesa abo Kokosechi de me kwase apemi ni nkira che se obre ne ho ase mpanifo se usum wura yi a ufa utiribu didi ufa wakatu adi nti so osum efie ho yi a obeche fie ho na ne yesese ne saka no ne saka nti so obi buta abe na o pa kire se on de sebe on fasem nyasem obetra ho no waye na djuma se ne be ya mpo obeche djuma kudu mu mwenye bibie di yo medama se yo yense da ye da wase pa agofia how wa free so na Kokosechi asem ya o kan ya ina obi ede ebo onwum no o se on pese o ma efie aduane enye ne de bi se etuomu eyesum pa jabofo so jabofo agofia how amefia e pa cho odi na bia o frefi ne pa cho mama ba de ne masaba aka me bele ba ko mama vaida fabra Someone from Fritua. Then can you see how to agree? Yo, man. Papa. That's it. Misha. So udofu bi wu a, udofu bi wu na owra ho pa no. Na se wo hwe wachi a, bo zaman fo bodwum ye huri, ye diesie mpo wu ayi ba kurom no. Nkrofo diesie no mu huri, omo yibi. Na wo benza wo de, wo ntimi nkoye sa ade ni bi, ade ntre because ade edi wachi na abeto so no. Enya de ketwa. Nti ye ka tse zaman bom Fritua. Uni wana ozi ye moni wachi a osi agro ye de esan say ye moni wachi nti no omo a obibia wu no na ye bodu omachi nti om de ade dom so nemu wa ye moni wachi de uji wani say ye ba ya ye nhwe se ne yetie wa ye ni dawo so na nkasa no hu say yes ho akiro na o how bi dawo so na omo nka ho ne de be say omani dia na eji because bibia na omo so ye bubra obi a sabi ade ato nani na ne namfofo be mbe jam no mo sere no na ebuta abe no say samampum Fritua say ye monu wachi a o si agro ne de ye bodi wachi sa yo mama baida nyami shira o mfa nkwa bebre ntonko na so mama ba digging we dickness ye ni apostle fu nyina ma happy birthday mama baida ye da wasi papa sabe ya kwa ye se nye obi bi ni damfo a o si ni hu ani kan agofia how amen me pa cho di ni me bia o free fi amen across me pa cho
bu na yenchiro mu na so pese nso ye bu bi ma na che mu a oh there me bu bi answer mu ya yo okay I know mo kai bi say for na kan bi no se penifo bu bese pacho ka se penifo bu bese sa fa here we see akunyan I think I say one na de akwafuo mo so nya dai when was so dai ohia otia pakam yes otia pakam ohia otia pakam se nkasa go na wa ni akwafuo mu nso yes ah wa zabe on se be na ubu no on se be bia de fire eno na nti na se na ye bu be ebe ni bi wonu ma wo so ubebu na ode wade ho saa wan kasa wo so ode kwa wo ho nti afedi on se wa wo sia se no ofa ya kire se de ye bu no nti oba be kire saa be na ubu ye no oba be kire wase ohia otia pakam se nkasa go no na wa na mafom onso be yeden sa ne ka no ohia otia pakam ono so na wa kwa fu mu on na wa kwa fu mu on ya nhwe ni se ya mfa se sie ye ohi na se ade be chi na omampani e be ka che se ni ho atisika akrofo awia ni sika nyina na omampani se akrofo awia ni sika na omampani se na ade bi ayira na sika bi ayira na yen kwahwe abanfu ya na yen ya nam ha ye de on ono wo sika ewo bibia ewo ni bibia impo emfa police pani bi enye mfa no se police pani a ono nimra nim amamre eda made achi na obeso na ne laptop anase ne phone ayira woni dem mu a na yen ko police da no yen so ye ne be yen tete de on be fa yen wa yen ni bambo ho ye be fa yen wa ndi se opani obi bu be sa obi bu sa be na ye obi a otis oye yie pa na osan bo hiama ne ho bi owo sika ana owafuo wadwapade wo niema na osan bo hiama ne se ene ne medi kura kire me hu ne de medi kura kire me so e ba sa sebi yen ya ye wo fam no bi se nana papa wo sika bu nka mafa wo so nyina yi na wo si wo nya ne obedi na ye de bedi de nta na oni akon sabre no ne ebu sabe no obi o wade no san obu ni hu abomfia so oni bi no ene ebu ni sabe no why mpache yo na ba ko so ho mu me wi ana ma ka mo so mo de na ma kire mo yo ba ko so ne se abu akoko ho yi opena ho ofenti no yi ne ti a oja kakra tare na pampe so nze akoko ya bo bi a oye boni aye na ne ho so nyefe kuko enkanka akoko bi ti se akoko kontwa o hwa ne ko ho nyina nwini ho nanso esanse ne tiri ekwa enwini ne tiri nyina nti so oyi ne tiri nyina na ebeye se peta ne ho be ta akoko ho be tan kura pete kura ho be asin no ndi se mpanifo bu be se akoko ba tan mpese ne ni ho be tan ti na oja tapua etua na pampam ani se wo ye bibi ewo wiase na o mpese ye bebo odin a no ya de pa o ya de pa obia bebo dimpa so wa anya de pa de a ye bebo dimboni nti akoko se tapua na ojesi na pampam ma ne ho wie fe ma fe ne ho nye tan papa yo eni na wo so wo twen ye de no ndi wo twen ye de no wo twen ye de no wa mba ta mi tie mo empani se wudi de etuo awe anonam na ye pa kire sei maybe chama de kakra che wadwi yin kasa de kakra wo de chire wonim fa ni se nkofo e ka ho asem ana se bia onu obi te ho wona oile awale amoche na nkofo ke ka ole ho asem se oyese o so sha ole no yesa andi se wudi grofo no echi a ubeja wehire nyesa ye da se bene bu ye nse no se wudi grofo no echi a wade pa bi a wo ye no ubeja yo titi obi kan hello titi obi kan obi chire me ba che odi ni me bia ofrevi Kwame Allah etiaka man kwanta Allah one me ba cho bubi na enche we be no bube na enche wase ye wi ayensu ama obi yo ba cho mbefo bubi ye se omu wi omu mpenifo ye den ba cho nya botre mpenifo ye den
mpanyinfo bu baby say achia ne mbui ho ba na e de ne pese mu tetwem kakra mpanyinfo say achia ne mu ye esin abebo nyina yo offer ewa obekire mu we ye nkran hyebe eba ye budi hye nipa nkran ohun eba mpanyinfo bu ade hye nipa nkran se bia wo ya de bi na ade no unwie batu be se wo ade kura mbe kura ebe yi o we kura me yi be okosi sen nipa kura nyi nipa fe de bi koso ye se bra wo koso a wo ye no behu mpanyinfo be bu sa abe no na se won so wo fa mu adwen a wo fa se o ni achia asede na nso ense yekura koso be yi mpanifo be hye nkura nkakra nti to wo gi sa ebe ni tumu a ebe wie pe yama ebu bra waba mu abu na wo ya de bi na ase ayeyi ase nyeyi ase yeyi ne nyeyi no ne mpanifo bu se achia ni mu eje unse dua ho achia ense itimitini ne yeyi nti ne mpanifo bu sa abe no e de hye nkura hye e de hye nipa yo yes ye da wase pa bye tisi obi kan tisi obi kire me pa cha udin ni baby a wo frɛ mfi asanefo nyina enim ba ko pe asani matadi ku dansi o do kuma Ejusu yao me ba me bisa ya ka ta manim na ka sa me na mbata me so o tia me anim na sam ka enso na wasuma ba to me tete bu ka kana ama fo se da hu ni yi na o mo tia yi yo o tia me onim kasa o sna na wasuma nim yes eye no kure eni udi no kura ase din kasa se ne wo kasa be no wana ye oh dabi oh edi no kasa no sa ebe we no aya na yebu no se ochiami a onim kasa ochiami bie ni wa onim kasa ye be obie ni wa onim kasa ye be ma na kasa wa na nka ohin be fanche ebi se ohin ansa na ohin be fa obi chiami no oye ne ho ade se ne yere tua ni ti aseda tontoma ne ade ma no se ne yere na se wunim kasa wo so da obi na o kasa mfu na iye ohin a ewe de no akware ohin eye ohin ochiami anim kasa chiami anim ebi se ahimfu we so muhia nsam no droso we kan de na we ya kan de na we ya kan de nti sa ochiami anim no se kan bebre sa na ontimi nsan chiremu no osinana masomo o nti onu de otaka pa se nana masomo o yenimi nsan nana masomo o ebi ho anu achim nana osi oba ode we beto bi so anu kan nana no we de masomo o nti na mai ba se yenya kase o kase nana no si pe se ochiam yenim kasa no ochiam yenim obeka se nana masomo o nti nana ya omo kan se nyese ochiam ya wonim kasa chiam bia wonim kasa ye ma won kasa himfie Piao. Sir. Ndu baby. Diwe, my man we. Na kire yen sesa eno sa na ebu nu a. Why? O se. Se otwen ankodwa ne ngoma kɔ. Ebeben ebe. Na sa na ebu nu. Me pa cho no kre sa na ebu nu. Ye muni sa. Eye awotwe ankɔ ogwa ne ngoma kɔ. Awotwe ankɔ ogwa ne ngoma kɔ. Ogwa ye kepus. Ena awotwe no na oyo hin fanti hin kɛseɛ pa. Na unza first kan ne tete no yen nananom na ogwa na ye yen capital town. Ansa na efiri hɔ aba enkran. Ntina council of state no mu hia wɔ ogwa. Na sɛ ɛgya awotwe anya nkɔ a no atwerɛ krata fɛfɛ de akɔmom. Nti omu kan ya no kasa ya papa awotwe ɛgya awotwe kɛse sɛ oba nanso ɔse nneɛma bi atɔkyema nti wantimi ama na ɔde ne ngo na kɔ na ɔma kan na ɔma tenase ahudie nti a wankɔ no edi sɛ ba sɛ wankɔ a na atwerɛ ngoma kɔ ɛna ɔmo sɛ agya wɔtwe so ama ogwa ha ne ngoma bɛba ina yɛmpa yɛnso yɛbu no sɛ awɔtwe ankɔ ogwa ne ngoma ɛkɔ ɛna yɛsɛ ɔtwe deɛ ɔbɛyɛ da kɔ ogwa ngo bedu mboni achenawe pia yes yedase oti ochiami anim
Chemi uze ukasa no. Yeda se pa. Chemi ukasa pa. Titi Obika. Oh, wetimi nyina so. Obi asan ba so. Titi Obika o. Titi Obicho. Me ba cha odi ni be bia frefi na wapeja wo ni nim kakra ma yen. Okay. Efemi usu. Eya usu mo anu koi na Peja woni kakra. Oni no form. Ade wada na. Abi mindai. Ne mo musu. Bashaba me se mi bune se. Yese enye da obetubo nkasi fra no. Na imperfect ebe. Enchemu kakra. Yo. Bacho ene offer echo mu why? Empafin ye yare a etso enipa mfin. Eso mfin pe wanhwe ye ubewu. Din pa yare e frɛ no empafin. Na eso mfin onze ribs no. Ribs no numpe no. Ye o ya in fact osakra wuntimi maso. Na se wo to bo so unse sa ebo no awoto no. Afra no aye kana enye nsukitwa omu hu fra dan de omu esun papa nti nye da se wo yire humpo tutwa ye wadwen se onfi no ebeka de ye kasa be yi kire obi a sabe na no oto no okeka nsem bia na no oto no okeka nsem obi a obeka no asem emfa nkura obeka asem na obeka no wanhwe ya daache e de beba wu mu biribi odi hie bi a na nka se ofura konwa biribi a okwa ahemfie koto ne wo famine ne maame no odi abufuo kan asem bi nti sa abufuo asem na okan no se na adampanifo anim nti wo mu anka ho hwe wo mu na onyini be ye obrempon afi akonwa to no a oni ni nua no mu pre akonwa no se odi akonwa no pacha wutie odi akonwa no nti bra okotena ase a mpanifo bi kobo ni se ene momyemfa ofa na ni ana se ofa na ni ni eho na otu champon ka se mpamcho me wasem bi kan mu kai se bribi a atwam so ohu bribi a atwam akola yi begina ha ka kire ye se nye asem a nko obeyi ese na ye de ni kodi a na se ne bukofu a onfa de ko no nye yen panifo ko ho ehia no omka chensa mpa asem na wo kan no wanka ni yi ntie de udi hia enye yi ya mfa konya na ma no sa asem na wo kan no ye da nye da so nse da no kan asem no nye sa da no na wanya hu mu aye hwafi bria ne ho aba asem na ba nti nye da obeto bo atwa fra no nye sa da no na mpafin bi si ho. Okay. What you say? Begini se enchechemi akomiye pa ama wati ase ye da se pa let's make it back work ho beba ko se bia batabo nikai chana yebu sa be bra ofa ana se nanabi ni bibia ye ne bone se ofa opene wo fa ase pa aye ne bone na opeso oyi ni free ne ho dia batabo ni chana kenye se ne wo fa ase a konfa ne ma ne ho biu e mo esan se ne wo fa ase enti no ohun ne be ya se ne be ya obeyi na free ne ho ana se ne esan odo ni nti ohun se ne otie aye amano nti yebu sabre no ne yebu sabre no nipa no ade na ha no ena obu sabre se dia batabo ka ni twa na kenye se me wo fa ase no pa dia ka dia wo ye mi ma wo frem wo fa kura biu da ka yi wa fi ne mu kura na so esan se ne wo fa ase a odo wunti na ma obu sabre no right ne ti sasem no akoboni ediboni pa kente sari aka obo sho ye da se titi obi kan e ba chodi e bi afre yo jaboti wapa ani say the party wan ko bia o se ya nkono ya bi ho on tire mi kakra yo wan ko bia wo se yanko anase wan ko bia wo se yanko ani say ofa ebe ya obu ye wan ko bia se yanko eti sa be we se etiefo ehu obi dodo na ya so wan ko bia wo se yanko sa yanko wan ko bia wo se yanko sa na eti ani say me dey dem bia me kai sa be we ya na wa kai yenu no me kwa agege baaye no omom kwa agege baaye fat ebi ko brei e ko bu binum ebinum ko huna ma ne papa ansa nso yakopon adum kakra omo sa nkrofo no mbu sa be no oba be na wo agege akoye de na ade baaye wan fa hwe ama
dia na akoye otimi hwe anim kwa otimi hwe anim anu aka say wanko bi nse wo say yanko ka ko bi anka bi hu on bra wakọ bre wo ho anka kan ga nyame na bi du no ka ko bi anka bi hu me sanso so ano wanko bi a wo say yanko wanko bi a wo say yanko ti say ye wanko bi a wo say yanko wanko bi dia untimi ka say wanko bi a wo say yanko yindimi kan sa ye wanko bi a wo say yanko say okun ye even kra ye kokun a wanko kun ni bi abeda kokun abeka mu ase say manko bi na me say yanko no say wanko na wakokun ekun de betumi ba say wo kra wo te betumi abeto awo so mo wakon wa uti ukuro no bi betumi de kun abeto awo wo nye wadwin so obekun so wo bekun yemu say wo kode a ukobia na betumi abeka ekun no mu ase na say wo beka say mi kun bi di say wanko bi dia na wo say wanko ye bu kire obi a sebe watu kwan ko hunu amane na sa asem bi ato no na obi di ne ho agro odi ne ho few sa kanka obi ko prison ba na o kan prison asem na o de sere no amane o ko hu o prison ho no optimi catch o say wanko bi ti o say yanko e dia akoda prison ho penya ka bi hu titi obi kan hello titi obi kan It will be true. Me pa cha odi ni be bia o frɛ yɛn fi Me frɛ fi atmo dan FM opening BB Bosompem. Opening BB Bosompem. Me pa cha atmo dan hotel. Atmo dan hotel. Me pa cha yeti o. Yo. Me pese mo chemi ebe mienu bi ase. Edi kan ye samam bom so akuduro uni wu anu abusuan ase. Ena ne eto so nso ye friend say kwanchen adf akwachi adf ebinum kan kwachi adf ye di sika na eto ebinum so kan kwanchen adf intina ama nimienu no ni hu nya eko nti mesremo na no onse mu kakra ai ye becho edasi yenka didi kan samampomu so akuduru ana samampomu so duru uniwu anu abusuan san ye disaso on yen akan memu no in fact yedi enade entita bia ye de maame no mabusuan na eye ehu na ntentie penfo buus abeyi bra ye buus abeyi ye obi a sebe ni maame ne papa wu no otu obi nche ni ye tete no obi a ne maame on eja wo hei ewo ho de nanso enade etwemu a o maame ba ko pe ofi mu a eno anno maame a sebe obehwe kra no enti se ne wankasa wo maame edowo se wo maame fi mu pe na odofo pa wo wiase no asan fi se wo papa betimi akware maame bi maame no bia no oni ba de ne obekrokro nkakra ne mu nti Yakobon bo no onya wo ba afi maame no attention na be ko ne ba no so nti ne sese wo ye ma no ontumi nye ma nso ka maame wo ho a ko be ye ni nyina ma nti mbenifo se samampomu so oduru uniwu a na wabusua san se wo maame wu pe abusua san odofo enyina san ne metumi akira akusi no na kwanchen ade efe no so ye nka no kwanchen eye kwachi ade efe ye di sika odi sika na yeye kwachi ade efe odi sika na yeye mpacho wate be ni yi se kwachi no oyo hin pa no siesie ne ho siesie na himfie even so si dan kura si nkwanchen a se ne kwachi besimi siesie fie no do say kwachi de ye fe because sika Jessica wo nti eno no whisker nti nyen kwanchan de nyina na efe nyen kwanchan de nyina na efe sabi janansi kwanchan ya efe nyen kwanchan de nyina na efe emu kwachi ade efe odisika na yeye ana odisika na yeye yo ema pa ofre fi odan hotel mi di se wonya obeno emu enchechire mu pa titi obi kan o weti ye nyina so titi obi kan o ti obi ti o me pa cha odi ni me bia ofre bi ye fe mi nana ya me ka se fi abo nana ya abo mba cha twen fi ofi ye no kakra man ye wa na o se ya so ebe kura nka odum no na di tunsuo me pa cha ma obenemra ana ye ma obi ati o da bi mi anga samme se de ma bebre bajai yo ofana niti o empenifo bu baby se
se pompon chinchi free si ase be ka cho se den chemewa ye njina chinyi pato mutema edini kwa dinka bon fiji ase ne kwampo no chese be no onse se what ya ba onu se de eye bomochichi aha ye kan pompon chinchi se de kan no aha nti bomochichi odinchemu bro ye bu be kire bra obi fi baabi kura ofiri so abeka kuro mu asem a kire obi na ya gi na chi no no nye no kure we de oboa we betimi asi ono na ofiri ho aba na o kan ho asem ndi se o kan ho asem na so oboa de a panin beti obi gina obetimi abuze apopochi kire fi nsu ate beka che de nche manwu a ya nyi na chi ni ade de fi so ono apopochi kire no ya adwen kitua bi ono nko ani adwen otimi kum de nchem ono nko ani adwen owo wi nsu ase a de nchem chi na nwe ntimi nchi na nwe oyan aboa adwen kitikiti kurukuru bi ono nko a fe na popochichi edin pa enkwala na enimu e de frɛ no sɛ yego okun aya de nchem sa na ofa so na ohwɛ no aboa no ɔyɛ adwen kitua bi na kawa bi wɔ na tifi nti opagya kawa no gyina hɔ a na watre ne nsam ɔtre ne nsa no mu a de nchem kana no bompɛ na awɔ ne soro nti no ohim no obu ne mu dwen ɔde nsa na de nchem agu eni so ɔno pie bɛka kyerɛ de nchem agu a ogina kyerɛ ɔno na eku aboa no yebu be kyerɛ obi a wakɔ baabi no ɔka ho asɛm kyerɛ yɛn na yɛn gi na kyini sɛ ɛnyɛ no korɛ saa abrɛ no yebu saa bi ati ase yeso yɛda wase pa titi obi kan o wantimi anyina so titi obi kan o Obi tre. e ba chodi ni bia frefi Me de nana ya me frefi asano. Nana ya ba cho ma obeni nko. Hello. Ana ye ma obi nana ya ye tie o. Me pasa me de me di eba. Se ye ma obi a untimi on. Oh metimi. You de ma de na fa de ne brawi. Me pasa nana no mpani fobu be se. Opiti pantamplam. Ye di ni sra de se ni nam. And I say so. And see a quay, you know. And see a quay, you know, passy coye. And see a quay, you know, passy co. You. Bena udi kan ebu yen kan opiti, yen kan obri pantampran. Ye di ni sade nan so yen nam. Wa se wadi nyaado apen, unim se ni nyaado atete. Nyaado ya aduaba bia nananom de ye nkwan papa ede nkankan papa no asenfo omo no ane de pinkwan omo dua ne de pinkwan hu say yes nkwan na de na tam bia obetwam no na aboa bi ti se gogome ohyem suwam ohyem na papa no yi no omo de to posiem no omo poto abenso omo poto na ko poto aboa no poto aboa na pa say eyi dem gogome de ne yi aboa ne ato na twene yenya poto nze ne sade akam wapoto nti nsade bi wo mu agu aduane no mu na ye de afra ne ani adi emu nam nan kasa de ye yato atwene obiri pantampran ye di nsade dan so ye nwene nam ebu ta be bra obi a sebe waya de bi ama wo na wo pese obeyi na ye odi sika ba de a wo beji o tonto mama wo de a beji nanso unyi na ye onkanfo no onkan akwa wo de ntimo de ndo nso unhia bibi na akaka che na pe na odi ama wo ti obiri pantampran di ni sade ni mu ya nwene nam e na ase de ahin biu Ensi na ekwa yi na mu pasi koye. Yenya abofo ni yenye yeye ni yeko asanfo mu be den wom nya bro na mbesa ebambo yen ebi ni ebu sa be bra yen ton san fro se bre bi na ukọ yen ton san fro se ye ko ye party bi ti bre bi ye ko boye ball bi ti bre bi na ibe hu na no nkrofo ma betra ho we den ntokwa na mu de ba endi ni ebu sa be no se enchin na enya omo ensin na enya omo yi a omo ko na abuo we yi a wonamu ye wo ko ye den nti se wo ko ye bibia hwese nipa wato nsafre no ono na obeba so bi fufuro ba ya ahwedi yi unim ne obe bia na obese wo party no anaso de asemboni bi na ebe to so yes so ye de wase papa Titi obi kan Titi obi sure me pa chodi ni bia ofre ye fi From your character, Casafi ada group dance. Eh, the man said the one with Gina so. Ku se fa che ye.
Ebewe minti ase ose efie bia ma ensei ewo. Ba ya ka no mensa wo. Sen. Eye efie bia mensem. Yeso obi a oye no ho memasem. Enti no ofa e de emu nchemu ba. Why? Efie bia mensem se ne papa mensem. Efie bi wo ho a emu ye din. But efie a bema wo mu no. Okọ wa ehu. Fie bema wo mu, fie bia so bema bi wo ho a ne hu. Dan efie bia wi sie firi ho. Tie no. Yo, dia efie bia enwusie efiri ho no mo. Ye be fa ofrefo a otwa to okra mpona ye de dwumadie no empempen so no de aba ewie ye enche bia henkane 3.3 FM ti obi kan ye ti obi kire aka sima enso na nonsia abodonsia bo a ye be so we so na nonsia fo no so e de kase bo no aba wakwan mu titi obi kan o obi kire me pa cho di ni me bia afre ye mfi ni e gada so alias abozege 1 bacho yeti o eni ka me mamu na ya mo so mamu bi na ma hwe se e kire ya any say pen for bu baby say eye humani suma me eni ti na ochimi enu na ana say humani suma me ti na ochimi enu na person get chama say o de ne ye o kan say humani so na say hwimani so o say humani so humani say bi a to we de huma ni say ni pa change enu na ana say eye shehama minidi nti na ntwi mienu nam kanetete no na mpanifo se entwen no omo nam mienu enya hwi ndro na omu didi a so omo kotena no omu didi a ba ko ani hwe nifa na ba ko ani hwe benkum na de wo nifa no odidi na benkum ni no ohwe nse nipa pia ana so ohu bibia na abo hwe omu nyina yi se so wo hwe ho ama ni nua na didi odidi no omia na ono nso abegina ho no nso abehwe no omu adidi ebusa be bra anuanu mienu ana so adofo no aka bom eya de ba ko eni ebusa be no te hwe ha ni mdi nti na ntwe mienu nam nye hwemeni so ma me na otwen ade be na ekoto na ni obi akohu so nye hwemeni so ma me abo ade na ni so de ade na ekoto so hwe ha ma mi nidi yo eja menim se ofa ede nchiremu abrel pa ama wate wo ho ase yeda se pa ya minshao se wonso ofre sabre hanum se na yede ofre no ebesi titi obi kan titi obi kire ahenkan 3.3 FM aka simano enum na nonsia bo a yebe sori so na nonsia kase bo no so aba wakwan mu minko ofa anani honom na onfa nisema etwa eto krampom bra na yemfa enso dwumadie ni so yo otu yemese me aka kira manfo nyina se ebe no bi wo ho no mu bu a mo mfa nye sebi nse nkwaye se bu ni biara ifi se wan hwe ammu ubeyi a tachi obekwa ko bu bebi akonya ho asem ti emetu aka chense ebe ye kasa ede na efe so ububa na obi ti ase a ehun se uye pani nti ebe ye bu a ye nhwe ni yi na ni ti ase nso ye buba ye nhun se ye ti ase e na ye bu sa be no ma ye mu be ma ye nkyire ase esa sebi na manfo abu ye kwase a da munyina ase na otu so hwe me atade a mi hye ye ayi ase atade na mi hye enam kusie mi ankata mi papa pani mi nua pani ba ewo ya sewuro ye frɛ no ofa ya aten agya waka nkyina gu ne ye kokpe no kurabia ewo ya sewuro ti na hu se mi hye ye na wotwi nso opia no nso ni abre na wotwi ni em sem bebre atoto mi saa ye mi ankasa mi bra pani opon ne yire ai frɛ no antiama champoma waka nkyina gu menura yedi ni na wotwe me ba ya keti oni ni nuanom afia ne Kwame Daniel ne Eric no monko se na nuachi mi papa me maame aware no pen ene na tena papa na hwe me pen ena na nkoso hin anda na film na ahye me ya papa o maame aware no me maame aware no pen mi papa film no papa do na maame ne tena yi di papa no kura yen se de sebi na me kan se samampom so ekoduru uni wu anu abusuan sampa papa no se no su kura yen no okura yen yie pa se odi yen yie ne bibia ana fe no afim na afi no afim ana se wanyi wanyi friend papa akwesi amponsa ni din tare friend pa ye titi akwambo ye nyan kwara da sana na o papa o papa film pe na papa no maame ware no che maame di ni kura yen fi be
na wa no afi na wa free mu ɛyɛ me ya papa na me fa ne kransi na nipa e baba ko nso ni MK Ajankaba Syria Kola ɛwɔ ahenkan FM MK Ajankaba ni papa no nti Ajankaba e ma kose Ababo Rollins sa papa no sa ne friend jeje papa no ni mani na mom nyina ya akọ afei ni etwa to ɛyɛ mi ankasa mi papa friend no Ejadu Kofiedu mi nuaba ya adwo ayɛ bo aji